Yɛbu man a, momma yɛnhu sɛ ɛɛ akatua wɔ hɔ ma yɛn. NPP deɛ, me nea menim wɔn paa Ghana ha, wɔn se wɔn gye wɔn ho di wɔn paa sɛ wɔn nim mmara. Nea Yokofoɔ de Maso Kofi dwuma afa so no, sɛ nyɛ a, wɔn na mekyerɛ no. Me nua Paul Yandɔ, mesrɛ wo. Ɛɛ wo secretary a wopɛ sɛ wotu ne koraa ɛfrɛ sɛ ɔnkɔ bio. Regina, Regina, yeah. Ah, okay. Ɛyi me nua Adom Apia. Ɔno na mo mo Kumasi deɛ ɛyɛ fɛn sɛn lɔ ɛyi mo court legal wɔyɛ wabɔ adwuma ma wayɛ ama mo saa to extent sɛ nka ɔkɔ akɔpɛ yi a mo kɔ bɔ no buga wɔ efidie ase. Hwan na ɛkɔpɛ dɛ? Wo deɛ, wo ne wo ntorɔ yi ɔho ntorɔ no bi ne wahyɛ aseɛ no o. Wɔkɔpɛ dɛ wɔ he? Ɛyi me nua Adom Apia ɔkɔ efidie ase. Obi amo no, obi amo no, ne nsa na wɔde nunu ne tim sɛ na ɛbɔɔ n'ano. Obi amo no asɛ wosɛ bi wa wokasa apɛ sɛ woyɛ sei ɛna ɛbɔɔ n'ano. Na ɛbɔɔ ano etimi saa nsa de timi pae ano. So nea ɛteɛ ne sɛ Adom Apia wɔ hɔ, lawyers foforɔ wɔ hɔ, lawyer Kusi nom ne adeɛ, yɛnim sɛ mo nyinaa mo yɛ adwuma ma mo. Nti deɛ ɔpɛ sɛ ɔka ne sɛ. Nyɛ sɛ mo ayɛ no biribi na sɛ sɛbe mpa mu na kwan ma because Ghana mmara wɔ ha. Wɔn na mekyɛ no. Ee, those days no de biara mo sɛ yɛn kɔ court. Ɛnnɛ deɛ court na mo gya maa yɛn no ɛnyɛ adwuma. Me nua, abaa yɛde bɔ tikyi no yɛde bɔ baa. Mɛsrɛ sɛ Honourable Maxwell Kofi Dwuma, sɛ aban no pɛ sɛ ɔmo bɔ no eyi a, nka ɔbɛka sɛ ɔyare no, nka ɔmo nka sɛ ɔmo kɔ hospital. Ɔmo de na ɔmo because yareɛ deɛ ɔwɔ biara ho. Wote Amerika no ase. Nea ɔyɛeɛ a wanyɛ no yie no, momma yɛnhwɛ na yɛmfa nto n'akwan. Bɛsrɛ sɛ, sɛbi sɛbi obiara ɛnyɛ NDC foɔ pɛ sɛ ɛɛ ɔmo aboma sɛ Kofi dwuma yi ato yi apanyin wabɔ ne bra 76 years ɛsɛ ɛnyɛ ɔno nso nkyerɛ sɛ sɛ wabɔ aban no ɛɛ sɛbi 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 dream bi anaasɛ katahyehyɛ bi wɔ hɔ a ne ba sɛ wadi dream anaasɛ katahyehyɛ bi wɔ hɔ ɔno wadi 76 years nti no na sɛ ɔnfa aban sika no ɛnfa nkɔ yɛ yi. Wei condemn o, condemn. Na condemn condemn. Na mo wa mo ntɔn factories 300. Meba meba condemn condemn sɛ nyɛ a nkɔkɔtɔn yɛ bɔya no. Condemn no sɛ nyɛ a nkɔkɔtɔn yɛ. I think sɛ adeɛ ɛyɛ investigation, ɔmo yɛ investigation deɛ. Nti no gyae. We cannot establish sɛ ɛyɛ condemn yɛ anaa bibi saa. Well, sɛdeɛ ɔka yi sɛ charge ɔmo de abɔ no. Good, nti na ɛmɛ kan sɛ. But aso sɛ wɔkɔyɛ bɛka so wakɔ akɔyɛ deɛ, at this point we cannot say so wakɔ akɔyɛ because adeɛ a wɔn investigate deɛ ne ama ne bail wɔ ho deɛ no nkyɛn sɛ yɛ establish. Yɛ maa ne bail o. Ɔno na ɔka kyerɛ. Ase bail deɛ sɛ yɛ de ama na. Na wo ee bail papa, ee bail papa, 65 million Ghana cedis sɛ mmiri ahokyerɛ wɔ mu a kookoofoɔ su, atikyafoɔ su, obi ɛbɔ bena no ɛyɛ easy. Ah, sɛ mo party mu wɔ obi a obetumi. Yɛn ka ne saa, o ti ase, yɛn ka ne saa. Nti nea meka ne sɛ. Okay, mate a, Prof. Papa no. Sɛ ɛnyɛ yi a mo nkɔ court nkɔ. Nkɔ court. Okay, yate. Because bere a mo wɔ aban mu no deɛ, biribi a yɛbɛka biara mo se yɛn kɔ court. Ɛnnɛ sɛ mo nni aban mu na sɛ court na mo kyerɛ nkurɔfoɔ kwan sɛ ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔ, NDC foɔ o, mo nkɔ court na mo nkɔ nkɔ yi mo ho ano no. Ɛnda wontumi nkyerɛ wo ankasa wo nkurɔfoɔ sɛ monkɔ court nkɔyi mo ho ano a, wo nua pɔyɛ ano ɛnna ɛdɛ court mo ka sɛ yɛnkɔ no. Okay, mate. Prof, wie ma me. Mɛmɛm yo. Ah, wie ma me wɔ hɔ sɛ wɔ ada issues ɛwɔ sɛ yɛhwɛ. Akasa bebree. Hwɛ, Pɔyando.